Wasi nipa na obetimu no nko kan ntokwa o. Okay. Obi betimu wa nko kan ntokwa o. Be catch the sir. Asabre me say catch them say na wie ye obehunu. So no abran ye fa amampo. So wona ko akuasi mi na wona ko. Nanso woni ye ntia mama ya mefa no. Ye ntia mama ya mefa say santima japade a mempesu obi ansa beso mu. Afia. Be kwa he dia na aka che no. O se na aka che me kwa ile. Uri to bo asen twa godo minim sunsun mu minim. Afia enka mama kan cho. O se so ka che say sa konwa ne yensa anka dia. Amampo emma na machna. Saka se fa amampo ko na msumi nyi hu musuo ha. Betwadra. Abudro ba be sia na yi hu musuo am na ye de amampo be ya mama. So wala se fa amampo ko. Sa na wo kaka che no. Oh, enye obi na di ntoro kire santehene o. Be di akondie yi. Nye obi na ka kire santehene. Abusiafo yamamu nyina mu atena se yamamu akwa basronko ebanyansapo yakasa mfonyini so enen so yase de ehia biem na yede ehia de ane ne black power enso ade ehia ya yebedi nkomo sunsum ene honam die mu enti ene safre obi na ka kire ne se yenkomodie no aduru ho biem ne nyansapofo wo mo aba midin dia so na ba Kofi Mensa Abrampa ene yekọ agona yekọ no yetena ha ya ne de hon komo kire se na watwe atwa mu yi yewura santehene opemso otena ase na ansem ahodo anananom de beto nanim ya na wo se wodi ana woka ho asem no na agona ensem wo mu ensem yi eye abosomsem enti womo a na sa ahini amanhene no mo a na wo se asem yi fa wo mo so no omu ne kogina mu ekoye se eye dwatoa yewura besom onsom ama de kopie mu de ebinum kire se ni wura santehene na se tumi ekura no ene watimi aka obi tirimu asem obi asuma asem akwakwaka wo frɛ ne wie ye no wo se bɛka asem no mamintie afi wo wie ya wo se jai enka me ameka kire se na aka ye asem no meboa na omosiampa abusua no kura afi migina ho no na awosen ene afi mani ase kura tete efrise sikadwatumi etiase ene black ebedi nkoma afa ho sema hodo bi efa ho na yesunsum nsem onimti obekere yen black akwaba okode ene wabo fita che bema panyi de ye beka ne ho asem a mentimi enkofa bema pani boaboduro you na no se kan de you jetili de twehwe enye na mo spiritual sword mimi fear din o twehwe ne sei o fear din sei o twen ya betumi awo me o henwo aha de se ha nwo aha na ewo na we unya ne ya mimi hu da hwe mabo me ho asi o China fo nkokrafo no wo ko sika no de ho ne bia o santene si yensuru tu mo be hunu hwaye okay tieto ani aboa ye ho na se o si ntwa ntwa se spiritual sword wo de ko honhom abusia na de na we yi da na me hunu da first time yi first time ni abusia na de yes aso ho kra nya asem keto na no so mo atiase yellow unti yellow skako ana tuntum no so no ni we de ya ya menshi no ana se o de mintimi ngongofo bi kala mfa amai menshi kala tuntum nyina wo wow abusia ntina de ya first time ya hunu yi jetili mu se kan wo ya fiti so black power be say e dem wo de baba kuro yibodo ya so ketwa black akwa ba bio me josimi ni ya force wo ma fe ba me sma fe wo mo me yere fo ne me maame fo ne me papa fo no ne me nua ma ne mo fa se fo enti eja ya fa kwanya we so na abusua sabre wo mo ahwere wo de shon se na wotwe ne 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 ba ya ya ba be shi brichi kese eno kra de abusua de no ane yen a ti yenhye ho de ne ma ye ho yako abusua de no ane yen a la aye no mum na o se santehene ehwe na ye oye na ye nanka dan na mesenka obi anya no won mpotamo tabi emwa sa ho ye nyina ye kogu ba bi fa kwa ye ko ba sa na
Tramor for by action. And red for so action. And Sajuam for and Sajuam for so by and Sana shower for so. And so by and send a 224. A jantra for. As in him for Sonia and I say Yahweh. Because you need to near stadium Grana Santa Hinashe. It is a bit mine in our tree. And I said, now what you mean, and group we bar no bechi no muko. Group we bar no bechi no muko. Yeah, you can also be was that crowd there. Intimate, I just would run. The intimate for the control. Mate, like now what you try me at Tanasa, Tante Henry. Na amania call ye na ya gonansem. Na e bi wo ho a brosa anse mampon kran so bai. Nanso agona de na ye bedi mu nkomo. Na fa wo mu busom no ho. Wadama kan ho asem kakra kire de din de sen ma ye den ne bedua ho na efie ben mu ne bedua wadama. Yo minia medase. On say ye wura e kan asem a ya na ye nsa anko ye chi bebre. Ha on say e da ho ye kan ye kan wi. Na mema atiefo ne ahwefo. Adwena ko bi se ma omote ase se afidie ya so na me se odwira na ye ba betwa no. Wa obosom unsiesie ni yie no. Siesie ni yie. E masante hene mansa na da ko hye adum ni adan. Okay. Afi ufa we na de atoa, ufa we na de atoa. Ebi na apie agona no. So, na de ye me da wa asem nim ni se wo se wo de e wo mo ho no mo mfa ma mo mfa. Ni mo mefure bu oboduro. Okay. Ni ma ya mamra ma no. Na bu abuduro. Nyanya bu abuduro. Kofi adoma bu abuduro. Adoma bu abuduro na ye wura so ofren. Na de no no ofren. On say bu abuduro ye bosoma konfo no chi e de ba asantemem. E na sa bosom no boampon na amwampon. Enso su firi bu abuduro. Nti untimi nya de emma bu abuduro abeyi amwampon. Asa bu abuduro ba ni amwampon. Amwampon ni agona bosom no. You to ofra de ne besi. Nti se ofra mesra busua no. Se mpanyefo se ba bi ade da no wan fa nto a efiri to. Ye besre. Ba bi e de bosom si se ye de bosom asi ha. De ye hwefom no. Eye strong we sen de ohu no top oguso nsa no. Bosom hwefom a. De hwefom no. Ye de si ho no. On se be ko ba bi se ta no esi ha. Wo be ko ha ye se bu aboduro si ha. Ba bi e de bosom na si se ha. Ene sie no. De wo fom no. Eye so sen de wo soro. Are. Sa na bosom tie. Bosom nante fom. Sa. Onante asase ase. Pa. Na moti anante mframam. So ho se me se sunzuma ze ka de onimo. Enu nti na se ye freta no amana ba. O konfo no. First thing obehu se ta no ba ye ne nan. Ne nan be woso. Ansa na afra basoro. O konfo. Ta no. O se o nan woso. O se o nan woso. Because bosom be free from na aba, o be fro. Wow. No ba be fro. Ye de bosom na so a ne mum sumsum ne ba o be fa fom. Na aba. Na aba. Na moti afa mframam. Asam na hu. Moti aso fa mframam. Amwampon oba na faaye. Amwampon omo no oba na epeja. Oba na peja. Ade bosom no ye wo bia na de obi apeja na. Ye wo bosom bi wo ho a be ma empeja. Bosom bi so a man man peja. Bosom bo so a man tin peja, me man peja. Sa me kire mu bibiri ye san bosom de ahia wo se bosom ben ne hu ne se we na oba peja na we na be man so peja. On se wo hwe ema omo ne abusuati. Titi asem si esi enku bisa aberewa. Yen ka se enku bisa kokorada. Di so hwe se sante hini di asem a se ema asem ba ya ne kan ye ne kan den kakra. Nye se ontimi nka. Obetimi aka se do peso ka no bia ne mom no ka no ba bia wo free. On se ye wo bibi ti se konfo bi edidi a otie de ne no da to fom. Enya bosom se mu. Okay. Obi oba ka se abosom se mu bi. Obi a otimi ka se o friend nananum so medidi. Nananum ni di fom. Na unya aduane na ye kai ba bi a ye nya aduane nti asase na ye nya aduane ye yi na ye
ha yi asase na ye ti se ya mo ato aguo no yi asase na ye nye nananom na emedi ananka preti wo ho no mu didi fom what bi da so ti ase nananom no ya ahia untimi nkasa nananom didi fom da dabi na okura ide den to fom a obefa mfa ba na mebi wona won ti ase a yese ya abosomsem wow nti obi a odi sunsumsem achi bia no se afi no wa hya ase se wa ye master se waduru mfimfini onsa kan aduane a table so kura bon so beti se hoye restaurant kura na se ties kura na bon so ototo ni apa ba bi de bi ato bon se chance tiri kura no de bi ato so oyi aduane na asase na ye se mo enta wase so ma mensa ka bi esi abosomsem nya abosomsem aso oba yi okofa amwampon yi wonya kokuduro pa wo ba efa ba bi ebe ha no ebe ha oba no ebe ha na sefo so wakofa ubetimi afa all right ba se bibi nkoyi obosom no ho a de wote ho ne yepam no so ise me meti ese abusuan bosom na mekom no na abusuan hu se me de ye niam bi ensem fata enya bosom no so mo pega wo no mbepam me no so mpam mafiri ho because ho ade bia bosom no dia bia bosom no si ne ho ne ye na ma ne se wo tra ha nti ye ya amamere wo fom de niam hihye fom se be obenya na ho odin eni ti na so ye konfo na han dan a now hand dan de bosom no kotena bosom no nya adwuma o ye konfo now hand dan e de bosom no kotena ho a kotena dan na wa han ma bosom no nya adwuma ade na se fia wa han de untimi fa duru bi anhye fo te wo se yi fia wa se fia wa wasi de niam hihye ho na me ha 3 months bia me pack niam wo fo sa timi obi timi ba na meni ho kura na o kan ha wo kire odura asase nim be wura fie nim kan asem gina esi wo kura kan wasem o se ye adwuma ko sa asase ma ben ne dada e ba nam so sa ne ba ha nyina se etieti ne ma so na me metimi hihye ndura to junction so 7 days o hihye ndura sa na jo sa to junction so left and right nyina hihye ndura sa ni adura kokun obi baby ani pa fa ho ba bia no awo se otimi hihye adura ho nti baby obesi a obeka asem bia awo se otimi te se abo ho po na eba se de na ebe ye wo unim hwe oto ha na yewra se no obefre boabuduro eno na ye obeka nche ana ono so obeya amamre o se boabuduro no obi si wo obi wo ho ka ja no ana wo ha yi o labi obi wo boabuduro ono ana befre no ana no ma ayi o papa mfre no so mangwa enye ne no to for me since mangwa ela se na kan ji so ono ana wo so ofre no nana no waya busa wa hu ewe hwe oya bisa we na santene ya busa wa hu ma hu so twa akoko na se nya busa nyina ye twa akoko sa we re asofofo no de mo ye ni bi na ewura ye no ewo ho asofofo so mo dwo mo num tu no ye na ye nyame afre na nyame afre o ye ewura na ye busa no o se asem na si ye be ka che okura jara men kan kero ai o kana me wo na ka me bedi ho nkomo so ti ase o ye busa de be ka santene ye konfo mo jima chi o se si o manim e mo yetri mu nka se mo ye hwede ye koni aka se de papa ye konfo ti munya de mo ye so obi kɔ no oba bɛka kyerɛ me a ka mɛse ne hu saa da no na me gina hɔ bi na me wɔ hɔ abusa mu behu no we ya hyase ɔfrɛ no ma ne ba ye wɔ se bra sa ɔbɔ ɔba ne din akosua bibi wɔ se bra se abusua ni mu no nipa bɛ ne afrɛ ne sei ma mo ma me no ba bi wɔ se mini no se di asɛm na ɔka kyerɛ pepo ahene kama mintie afɔ ɔbɛka wɔ se menka entwa nkontompo me am nkyire mu nkyire wɔ se susu mu minim dada sante hina bosom se mo fa ni agoro de bia me ka sa asɛm ba na sante hina kan nye wu nipa na ogina wo na ɔhwɛ o ɛba sa no no ɔba na ɔka wie ya na ɔba no bu nkotodwe eti bibi sa no obi wɔ hɔ a wonim de kɔɔso honhumadi ade pa ne ntitim si wotutu se pitobere bia na ewura sante hina ti wona wakata ne ne me ka asɛm mu nkyire Ghana for mo fa hwe mu tirim sante hina na ye onna ye sasa ne tirimu ye okay eno ayi na dwene se tete na obɛpon gya asase ne to hɔ mistake bia be ba asase ne ho bia na opeso obesiesie eno ti na waye din ama nipa onko bi na kan sem hunu mu din Ghana hai ana to me na pese bam
tumi bi ana pese bem tia na bufu so wase nsuro tumu bi hunu hwan o se tuma sa ba die asante tumi no sa akofom kra me sa be kanya tumi bi ana o frefre kun so die duru na kun no yanko bibia bi ye wie bibia na se ka bibire ye ne mo ho ya asante dom oh ye wo mkro bi wo ho ankasa bi jada ho na sampa se nke jada ho den ugina nwa ba so bo sante hini dua heavy mo busum dua David ara bo konfo dua enyi me ti papa me nya obone na bom dua mekum eye wo na me na me ka kire ma fom kura ade ye wo dia mafa bom dua hwe mekum iti na wo se bosom na ebe ha wo mo ebe kum mo na ze be yom de on se de mama bosom na kum wo mo no ye se pagye na mo ko pagye free ho eno no mistake a mo aye ba bi o mo de call ye no na ho den we ahoden ne wo fom gina ne keke no pagya so gina ne keke no pagya bosom na nkasa hye fom mo gina bosom nso bosom ne hye fom ena we ne de ye se de be twa abo a obo sa age eno nti na no ho de hye fom ne ye bosom no nti se we ye sofo na so ku bubu bosom na akofa sa gina ye na nye bosom no afa o me man na hye fom wo fom no spiritually on ye de hye ho opa kotu bi tutu hunda nso nipa na de hye ho oni ya de o hwe odin David o kan sembi o se ayi baabi ana baabi o mse ne no nim se baabi abosom no koye no na eye hwa because nkasa yemu ni chechemu no na o kire se konfa no chihira aso ma sa abusua no nti ye de na ma sa abusua no sa akofa on se ebi ne si bantima no eye bafo amankwatia oni ayintem bedi akontem ye wabusua bia a bosum ne wom na bosum no ya na eni ahemfie hobi esunu baabi a bosum ne fie a bosum ne tim na esunu baabi ahemfie ne wo nti wo hene no beba abebo mu ase ama bosum no wo baabi a bosum no wo na ade a na ahemfo no bebre ye mistake ni se eya na baabi o mo tie ne di asem no o mo siesie ho yiye esene baabi a bosum ne tem eni se yesa eni kan se yesa eni kan se yesa amemfa madia masua emma ya hemfo no bi no mo sunsua bi beboa mo mo hwe se ebeboa o ma na be ha wo mo ukoma nhye fikesie mu a dentia enya abrosan so ta se kusuma nkwa fie ko hwe abrosan ba ne se ne basa se ka kwa nsini wura nti abosom no mom na ma manhia nti o se abosom no mom tena abrosan so sene manhia tino wo te abrosan mu tena abosom ne te abrosan so wa mahu ba bia emo ukosi wo de na wo mom de na ya abrosan na de ne dantia de on asem kura ambehwe ma na asem afa so nti ye besere se aya na ba bia abosom no wo no ye ma ye ni nko bosom no na be ye adwuma no enye wo se be wo hene na waba enne suatra nti ohene bi kura se wo mu nsa me de abosom se me de me fa ho me kwa asem ato no anko be di ka frɛ ne man komfo first na obe ye hwemu ama no na ekuo bi a ode ho adwon te sa asɔre no omo so abɛsra ro no no de ensra ne momu no abaye sunsum sem ɛna wadane sunsum sem ne mom ensra te komfo no memra mesra no na bosom no momu no de o mesra ne keke na mom sofo no ye ensra no emra me ya sunsum sem ebere na yi enyi yen hwe santehene obedi akonya 99 2000 no sha se obodwa na komfo minim da santehene aye bibi a wa frɛ akomfo a sofofo adi kan da yesa akomfo ne bedi kan be prapra krom be yifin musuo bi a wo bi a na mo asofo mo nya kwan afam bi aba enso so ne wi a ne ayi etotwene so na de bia me koso da santehene ase
se enye wono a nka akom ye twam Ghana ha na aban kura bibi on fra konfo ti kasantehene so amfra konfo anka wana be frɛ bi amfra nti mesrɛ ye nuanom akonfo omo a omodo omo ho ahyehye aban mu ena me de me lances ye kura me ya aban lances aban emma lances e wa akom mu because aban wa bensen enye ne bimpo onje akom ne ntum wa be ma ho lances sefa akom na em security ewo mu ni baabi a wo konfo no ro sandboard ko siye no enu mom na si aban na sa ase so oje tax to so ma utumi krata to so ma utumi krata so utumi do sandboard si ho enu nye lances sefa kom na me na abekom so enti mesre se wasi sandboard na se ya ma utumi krata wa aban mu a eya sandboard na wasi ni ntira na emom no so ote asanteman asa ase so dia try so obenya otumfo lances be cover wa asanteman because asem to e wo fie na sa aban lances na kura wo dia mesre se ne obekọ aban ho fa memenhia okay black eda no me hunu senka ebi a adwabo bi ana atenase ekoso na se adwato bi wo ho a omutimi kosi ahemfo bi a o mani ebi kura mani da o manim sesi e kura enso we di omukosi tepa man hene so eno koye menim tepa man hene enso bosom se tepa ba ne ena sesi ya no amwampo ade ye ono nso ye whatsapp bosom ni bintia inu amedasi men hye da ho no eye kakraka wo akiri a obeka se ni nyina abom ni mu wura mu a bo hu ba bi adua bi aide esi fokuo bi a woni na no ika fokuo a otiase ha te se ahenyira se kuroni ahenyiri kura ye wododa no se ye mema kura te se bantima mu ha menua nana kwambafo mo side no hia hene mo side no ha omo ye ahenyire omo ye ohene bafo no omo so fokuro mo na no ena omo a edi ofase ade omo so wo omo na no ha ena bonkum hene omo so wo omo na no nifa hene kontire babwa hene nsafo hene bia wo ne na no nti asem bi ba ye hwe ba bia na no no wo no ne de akọ wow nti wo pese o kire se abosomfo no so wo mo na no se ye na no ani suma nkwa hen okay mintimi mfa asem nko ye wurani abrame mfa mfa suma nkwa hen so amensa beka ne ko sisiye no obisa me se power edi asem a na me se akom na yi fafa wura so o man kan kwa dabi fafa wura so neni ade no man fa nko no ayi tepa ne be eni nam che se bosum bia woni na no on se hono bosum na konfo na no so ndi asem na ya akonya bosum okay enya akom bosum fe no matias ye wure kasa no o kan se o ka kire oba no se me hunu se wo wo no as na kuma to ne yem aha no enyirai so wafa asi wafa asi ba enyirai se ni eni bo ekotirim okay se ado na ma me ka kire o se santene we konfo o ye abusa no hunu se akodi oba no oba no ho na wo dia se ma na do mu gina fie okay ma na do mu gina fie dise wo mo ho dia hadwen ya mwamponko na ye ma gina de agina hyede bosum ne bebre wo de wodwira yi bayi wo beti bebre nka ti ase ye wura han gidigidi se de na bedi akodi o de bedi akodi se kayira ayira ya na kayira muko hunu anyira bosum nyira okay on se ye wo bosum bi wo ho a edan nyehwe na emum no mpanyimfo ne wo ho no eye ni ma bi na ensem fata omo aye omo de ntim kotam firi ho okay ba ya na nye ne tam ne hia de o ha adwen no obetimi asama na mabosom na action nti de na be ma na koba semme no mi no nyina bi abusua ba akọ na abosom ho na bi ya na akom no na afi me ba befa eye suatra ekristosom ya ba ya obi wo ha
as eni o se ye tehwe bosom no ye nhwe bosom no asemba kwana nko busa bosom na o se mafre me sofo asemba ne nko bosom no so o se matuka me ko mabusa wo baabi ni se wonye bosom na wo fie wo ni nidi a ene na wakonya no so se ne no je asomanye yo ise mo ba hai se mo nyime bosom ni a mo be pede ofia ise be so hu se wonye me bosom ni a me ma kwa se ben me kura na be kasa ma because aduane a nam a wonwene yemfa yese nche ise o ye kristoni na wo mpe sunsumsem o mpa amamresem o mpe nature asem a o mben me because me men baby abotu na asikura me hwese o mfa aduro bi nto ho a because o ne me ntini ye o yes ro ya wow nti ye nkomu ye ohunu se hanu no wa me yate ase se ye de ma no ene gina haye nti baby akọ na nyira ba ye wura kan se o ye boni ayefo maame no on se de nti obeka se o ye boni ayefo ne se asemosi unim se me na medam nyina ma no bibi ha mo ade na mo kan kire me na mo de mo pe aye bibi ti wo ko fa ile kunwa eye me na makunwa na on boni aye no bi no unim se wagani bibi nkoyi a wagana so obo na mane de na afa akire ama wankasa wo ye de wo pe ukoye da fe na o sa de ba wagani na to tutu anoma ho e na de be kire panyi se omodi ni ma na che se o pe so mche se ya fa bosom no na mmom se akonwa na meto ye fi ya fa bosom ne mba sa na ye wura kan umfa ma fa se wa mfa ma me fere bo aboduro na ma ya mamra ma no tontura wa ni kura because suma na kasa shefo mo me ya betwe e be fa ma ba na ka ayini kura tontura o se bosom be gude tontura na Ghana ha wo mo so mo kom tano no o mo tano bi o mo kom no me misa o aye busa o mo hwe tumi ni wo santen hene wo gina ye no te ho sa me na me ka kire so say ye adwuma adwuma ma santen ne ye mo nya adwuma ma wa wo te ho wo hwe ni ya ka santen ne nye bosom no me se tano bebere me black na me ka tano santen na gina de na wo de be twa ogira na se duru time so mo fo mata no mra ohu patomu so bosom na be foro patonu endu 3 na 4 me na me ka kire mo na ba be gwa wiem wo de fo ni to asema me kan na hwa de ene emehwe pa am say wodwira be frase e da wo de be ma akonfo no on say ya o ye na atano de ni abrafo de nti atano de no fo ni kohwe atano a on ba foro patonu me na me ka kire ya watano bi kura wo a sante hima wo so ntoro di akire sante hima wo so ntoro enam fom wo so ntoro di bosom da chi ya so abosom no menu wo ba bi o me say akonfo no bebere kenke kwa ebi so o se kenke kwa o kenke kwa so na o sante ni timi de ne sato tano so wa hu hwa se mu banko mfamfiri mu ade hwinim ko te na tie da bi sante ni o kom na tie o da okay hwe ti kira de tumi wom o de nsa tumu a wase bibi shikinu okay ti na mo ampon ni ani abre ho hwe na black na bosom bi wo kro fa ne santo so hwendi hwendi sa no se sika futuro go so wo abo ne minim na mo jana go so te pa ba ne ondo o de nsa to so to mo kwa ne so mo fa ko ne de o de nsa to so aforo no waje na black ebe ye den ma me nya no mfato ho se me ma fa ade fa ne se me no mi no nyina na te na bia me bosoma na ma de bi me de ama wo se hwe so na me ama be fa ade no ebe ye den na asa akwa akutwa se me ama fa ade no me se ebe dwatoa onse ma ne ba dwatoa ene tema santini ka che no me boni aye sanka de no me dia konfa no chi de jame enti kan hyeda na santini kwa na hyeda ha ne sa abedi oba no ho ade we be bosom de jame ya tirisi kan o de jame ne mo ba bi o de to ye no wa kire mama mera menya ansa na mafa okay ade na me se me fa kire a menya mama mera ne kofa just one su ti sa why boni aye ye ma onyina anya ofe boni aye kai da bi ti no mba dwato ti no mba dwato
wansomo onsom gisa mo de bosom na be si ba bi esi ti so mo hwe me amesra wo mo ba bi na bosom ni si no omo fa nkosi ho ansi ho empata bosom no omo wi omo fa dwato na mra omo pata wi abosom no ba ka kire santehene se makoma so ade no wape omo ya wi sa enye sa dwato no nsom oh enye obi na di ntro kire santehene o bedi akon die yi nye obi na ka kire santehene se bedi akon ayira abantima die ya omo ye ya omo ko pai kana ifa ba bi ko sisi dan ya dan chemu ipie su bi na ko bo santehene ma ne sisi ne dia ya me nye obi na ko ka obi nu ho tam na santehene nim ko duro me kura me nkrofo bi o se me ko sama wo mo ewo ho me gusu am fa process mu akosama wo mo Uziabo. Lagba wade ne nsama sana na we de omu dua na agosama. Eye kuro ni nyina. Aha so ya ahenyere. Okay. Ha. Ti dua nkunu. Edua betime kunu. Ba me pese me bo oman no. Amu obi abewu. Ha. Okay. Fi se nkrofo bi a mo ye bo adwuma wa ha no. Asetena o mo de nam kokoro mu ha no. Mompe. Ha adwen. Ene ese nimdi aba. O mo gi akonwa 51 years ni. O mo gi bo ye o mo dwai. 51 years. Mo da so blaste bo ma bo ne nam wiem. Ekunkum emmoa. Ne kum ni pe. Ti yan twan ma nipa ngu ansa. Aden. Se mineral commission for se munkunye. Ti e be peda ne mineral commission ko busa se mineral commission e se wo munkunye. Munkunye. Si ya o mo den. Kuro so ya hen yiri kuro. Enye se kuro ni ha o. Enye se kuro ni ha. Kuro ni wo map e ya hen yiri kuro. Ah doctors bi kura na mo pe ba bi atena no ne nurse for sante hene gi asase wo ha ma wo mo so mo ntena se na e dan na mabeka se aban se munkunye ase ye hu hia mo sa tete no jeje run se ba gi asase e na mo di bu akunfo ba bi sojafo sunya tuotu no nyina no e ya asase su na wo okay de ba ne sen e na aban se munkunye nti e be kokko busa mineral commission wow back to bosom no back to amwampon se sisia no ye wure kasa no na me gina ho o kan se ai omonko na omumusuo no enkuku omo ma wode abrantie bi kura ebere bi atwam wode ye wure asante acheame ne asanteman ekọ court se abrantie no wuye ene ehon nsem bebere ebetimi akoba so omo akodwa ato anaba wage atumba tombewu jeja ato anya ekọ na se bosom no be ka kire santehene se omo di mabesi ba bia mesie amamre o se meye omo yare nyina wia santehene be gidwa ato na tum ba omu na ewuo no to atwa na osia no amomo wow oh fo bi ade no se o men kan hwem ni se fie wo mi de en hawo ebeku a sa no kan yo eze beku amma be fa ade beku ba egu ade beku ade ebeku Uziabo can support TV so ni o no kure say abosoma ye ka ye bo ane de ye bo ayiye ni na nyansam ketwa black na amma a kire mu amma hu ne say abosom no kura no ye wode oba atimi fa ene de be matimi fa na ne no oba sa oba no nko ane fa ana no wachitafo oba nko ba ko pentimi nka on say ye abusuya ne na no say bosom no firi o mu fie ena say fie na bosom no firi mu no be konfo no sisira so ma wo mo say fie ho aso no mu yi akonwa. Okay, oyi odi adefo. Oyi odi adefo. Nti se wo ba na obedi ade na wanhwe bosom ni ya. Wa mamu no enkoso. Enkoyi confusion mu beche. Ha, mu beche. Bosom no be gina ne fa. Na wo mu apeso no mu ye kuro ni ye no so gina fa. Ti bo se do hawo. Eba. Wo be ye ne ma akwa abonten. Ba later bosom no be kun. Me hu sa na agona hema ho. Wankasa. Wanka ho asem bi. Wutima ka asem we. Ugina nwa beso. Ugina de. Enwa beso. Ade no ntiminka. Debe ntiminka. Na nya ne wona asem. Na ne wona asem no wa ba bi asem na ko dum panyimfie o. Hwe. Na so ni so be gina ho. Echiri mum krokotena asem. Obakọ gina ho. O so gina o me yaka. O so gina me yaka asem. Na santene turu ne ohunu se asem na aba no fa wo hu nti so gina me yaka asem. Ba wuntiminka bi. Wuntiminka bi. Oyo oba ntia na. Enya o so oyo oba ntia. Dis santene be busa se o hema na bia oba panyin mere bi asem mere to wanim ho asem kosi sei
Sande obetimi ya. Sade obetimi abi na no akasa. Untimi mi wa no nkasa da. Se wo ye hema, se wo ye ohene, se wo ye obrempon, se wo ye otumfo obrempon, se wo ye otumfo jaasi ana se den. Se santehini bi na no ka asem. No comment. Kese obo odin abu se wasem mo watimi yi ano. To wo asem kura kan untimi pejansa. Na no gu asem so. Ne mu wie na se wo wasem ka. Opagya o sase yewura me wasem ka. Eno kura no opa no beka se ka. Ompa o ma anka wasem ko. Yentimi nya no hwe. Yentimi nya no hwe. Wow. Tepa bo fita. Tepa de fita. Fita no bo na aguna nso bo fita. Na bema ba ko ka ho ndie me hia dan hye nanim nso saa wo ahemfie. No no nso bo fita. Tim fita no no akoye me yensa. Na gina ho. Ana no mo ka asem. Meguso ebisa de ntia na wo se tepa. Ena wo de saa dwato an kokosi nso. De ntia ma amode kosi tepa so no. Ntina ma kire o se ye wo abosom no obi ane ne na no. Okay. On se ye wa akom bosom. Okay. Ene ye wa akonwa bosom. Ti akonwa bosom no. Ma me nkere akonwa bosom no ne ntiase. Akonwa bosom no ebi ni atano no. Tano bia woni din. Okay. Ye wo ta adwomo, ta akwadwo, ta akwasi, ta abna, ta fia. Ya nan nyina ye woni ba ne bema. On se tete no ne ye wo e de to abosom. Nti se base asem bi ba se bosom wo ya asem de ya hwehwe ne ma no wo hoda dada. Nti tepa mumu na wo se ka asem. Asem bi wo ho se bosom fo so mankwa hen na se eka. Asem bi wo se santen ma na wo se eka. Na atano bosom na wo nkonwa ne ho no. Aya na akomfo no yeso wi aye hia bosom na ya fa na ya soa. Obedini nkomo wi a yeyi wasi abonten ya to ye punu ya de safo akọ. Wo ya ketika. Na sa de ensem wo musa. Wo ya ketika. Basa onya adwuma bia. Okay. O de wote ho. Na che se amwampo no onim tepa. Onim no. Yes na wo kan. Tepa na tepa. Na onim se tepa ma. Baniema. Bon se dwene. Da o mopempem. Na me hunu ba. Bo ho bon sa be fa na bodwe se. Da na me hu ba ko bi me hwe ni saa. Na ye me se bia wakogina baabi na bibia apropro gu ni tirim me hwe ni din. Esi ni tira no ha. Ebi nso ne na hu nwi o. Wow. Busum bia wo mani bi na ba ne nko. Busum bia wo ne ba. Busum bia wo na hyenso de. Busum bia wo na hyenso de. Oh ya se ne ma wo. Se de usi kire mu ide. Se na ne ma ne tie de ane nsa nkomra biem de wase ne de onye ne yi. Ya se ne ma. Wow. Antene de bia no me kire mo se sante hene ene kumma hene twadwira. Yemfa wo fin twadwira. Yemfa konkonsen twadwira. Botimi waka me manso twen. Yemfa twadwira. Ade nyame dia me kofon. Yemfa twadwira. Ba hawo. Timi kan ka kire mo se wa obi bi na yie fatu yie. Ya hemfo ya hema ene ye ne a ye hwe abosom no. Ibesere. Asem bana sante ne kan anya wo ugina wo no kan asem. Bosom no mum no ne kan asem. To de hwe se asem ba ne fa bosom ho a. Hwe ne bere. Na de emfa bosom. Ne emfa bosom so sikan. Ye wakonya bi kura ugina ho no watu. Won trase kura. O de se ye bako. E boni tew. We de munye duru. Ha. So, ti e besere. Ye ntoto ye ne ma yi. Eti black betimi akoba se busumi wo mudi kwa akosi hoyi ana omu kwa akoye amamra ne na obasa timi afa abeka sumankwan ho se de bedi akonwa enyira na wofa enyira mu ma na wofa we de enyira wo onim baabi ye wo ene baabi ye wo se ekọ ho aso na da ne mu pagya no ma anya de ne ti se kodi bia baabi foforo anko afrefa ene baabi foforo kodi yankoma wu ka ore nkomawu ache baabi a omo akata ye omo de na omo de akora bewu na no se sante ne ka se eni kwase nipa biya de nsa som enka mafa dada e wo se me ya na me fa ma de ne mu minya ahobo nti na me se enwo mo me fa ye enwo mo na se mo se mo mfa ma me fre beba panyi no ma ya mamara ma no na wona bu se ukura bosom na ukura tontura
Black. I want to one na man se pa so ko twa scan na banim. Konko. Black. Yes also. Na yen kamfua ye betwo dwura da woka. Ene bosum we ya sei ene we hu aba asem ene ne ohini we ni wo de fani na kaboa. Wadi kan ya kire kwan ya nkomo mfa so. Ye wo mabosom no besi afa hwe wo fie ni ade ne wo sisi. Sakafua asɛm aba ifagina so na nya fotuo ne Yo menia me da asenya akwanya ode amame. Mesre ya hemfo ene ya hemafo. Bosom no ena ema mu nyina ne ma ti ba bi amote. Se bosom no nka ho a untimi nya bibia ema ne nya yi. Se ya hemafo ne ya hemfo ene ya bremponfo so mo refi wo mo ho a. Se sante hene ka asɛm ne fa bosom ho a. Aya mo hwe nani kusua. Okay. Ya mo hwe nani kusua. Otimi kan no de nsakura fa ne mo so because on fifre san ne ho meti. Nti se de nani abere bosom no ho no. Se wototo bosom na se a wo de ho bufuo be ba so. Be haw. Ono se ne si hini to hini. Se ne wo so ntimi ne wo nsom a. Ntimi ngane. Di na betimi aka. Ona di akonya na ma. Ona di akonya na ma. Nti e be sire ya hemfo no. Ene ya hemafo. Ye ma yanim ko ya bosom no. Me wie so ya konfo na o ma ye petre a se be so mo tie abusua bi bosom ho a na ye o mo se o mo anu oga no ye be sere wo mo. Konfo bi ada wo hene. Konfo bi ada wo hema. Konfo bosom no mom ene dan konfo hene ne dan no. Na mom wo konfo no de o dan wo hene no. Omonti ase sa. Se wo konfo no o dan wo hene. Na mom bosom no mom ene wo hene ne dan no. And in fa wo advantage na wo hene de ba bosom no so. Emfa nkonko ye se wo hene kura akoto me bosom nti onkoto me da bi. Ensida. Akwa nseni wura. Ya konfo na wo mo sori a na ya hyehye ye ho kyenkyerɛnkyɛn tutu ntoma kɛseɛ edi akɔgyina dwem no mesere wɔm ɔmo nya ahemfo ɔmo hwee ɔmo nya ahemfo ebi kura de bibi bi gu ɔmo nsa kyese ene wo hia konfo bi a ohunu so wɔhene wa hyehye ne ho te sɛ wɔhene kinie siw so na sɛ asɛm si kuro nim sisi ya ontuma no pagu hin afi na abedum kini ye abeyi die gugu nsa na ahye awie enye ne ma de begugu nsa na kyerɛ sɛ waben ye besere konfo bi ayo hene wo ye hene wo fie ho ba wo sum kuro no ye du twasa ye do tetententan nti kokoti ni ahensɛm a ene wo hene nam ho na konfo nam ho kura wan hwe a hunu difference who difference I ba komu na nsɛn mi hu konfo bi aniemo ho bi a oyeye no on se sante hene hyehyɛ ne ho a ya na se kan hye ne ho hye konfo bi no wa hyehyɛ ne ho se kan hye ne ho hye ne kon ho hwehye ne ma wo sumiti so what you say adan wo ye sante hene no an se na amen na bosom be na kora na akomo ade se kan be he ko titi ya ta no bakura enwura no mufura o enye kenta kese enwura ta no de enwura boni mu okore ba bi me call anniversary bi kuro bi homecoming bi na akonfo na eba no mo dɔɔso okura ne sɛ Black ma ehunu so mo ya akonfo akosi bra akom kan wo mo ana mo kom nse ye oba ba akopɛ na hunu sɛ na ahwene bi da ne nan fom ho a ema me hu sɛ oni ma me de on de obɛyɛ konfo wo mo aka nyina ntomo mo tutu ye dodo no a wahyehyɛ no ho sɛ ye bɛ sere sɛ ɛyɛ akonfo mpo na ahyia baabi na ohene bia nim ɛna akonfo motutu mo ntoma na mo ɛde ye mo ade kakra bia ka enha adwen na mmom wato nsa afrɛ konfo ohene sɛ ɔmra meta odwumadi a wo yɛ akyi wotutu ntoma mpo kya ohene na wo so ɔmra no enti hwan ne ohene hwan ne konfo ofrɛ mi wo yɛ konfo sɛm no ɛha wo ɔyɛ konfo hene sɛbe enye obi ani sika nkyɛ tepa hene baby enso wo fra nwura
amamre hwe moniti tese entusia we ohene che nana oben sante hene kura che o ye besre ye yakomfo ye mfa ya hofa ne ye mfre yakomfo nana de me ofrem nana kura ya na nya mefe o frem komfo ne mu du obi timi wo na ne ba abewo no nya banana ye frem nana timko do obi din turo sante hene ye frem nana o ye frem wo hene timfo so wo de komfo ananafo ye yemene nana na mo titi fie o manyinyini o ya bosum yom ne efro mo nana yensua de ne yente ase ene ade ahemfo de hihye o mo ho no obekọ na akomfo no mo pere enka nsebe enka ya akomfo ne yeye na ka ahemfo ya bagibi de ahihye o mo ho enso nane ye kodwem koto nsebe de besensa ye ho edi na ewom wow chiniya kese enne komfo bi kodwa ba benchiniye ba kusia nachi ade de na aje oje die akom nye life o minim da me mefira ntoma na da be na befira me fira ye dai motia wo de ntoma fira kwai motia komfo ko fira ntoma kwai motia wo ye smart o opani ma hwon afa na betutu ntuma kunkun chana obi di be chichiri uti kura mia o me na tamu akoto atwene baabi edi minu ansam ha like obi nkase memmo life na mmomu no na say comfortable life wa wodi nka wo ye number 1 oh ye the number 1 na hwe cars yesisi ufi minu ya on say ye woni ma bi wo ho a ye mfa mpa ye ho so ye mfa mpa ye ho me bosum timi hwe me yankasa me bosum le timi ba betena social media say omunye nhwehwemu se me masere obi sika kura wo social media omo meka nkire no nkumi ntontwene because wontimi ahweme a enye obi na betimi ahweme wow etimi obi obefiri na kuma maye madoye bia no meka na social media all right black chiamienko na du yeba chia kotoko hene yedana se ene se no me ade amani agi e o sante hene ho ne se King Solomon na 99 2001 ne yehu no King Solomon asaba back asaba eda no kan yo eda no sampafo de wo kan yo na ne wan chia sampafo o ma chia o mo se menwie me chia o mo on se si munna yewu ebewu maka kire so mo nane o mo dane asem bia ni ho mana ne dia pegen kan on se asase na ukogina aso no a ukoka ntam atia obi no atia santehene no busa ho se sa asase na nkasa kro oni asase ni di ni yie oni nsuo ni di ni yie katachi eduabo upeso obodua nya ne finche ma fremi o susu ho kire me memma wadwene we di obo eye we di jabo metie ye na ese nsuo kura no a wom kokotwitwa na mpoa kokotwitwa niema hodo ye ho niema bia nsem fata ai black no sentina na ye nya adwuma on se akokọ no na ma mi hu se dua na nya adwuma akokọ no mu twa ye no akokọ na no anyini se aponche no se akokọ na break ne veji na aponche na nyini aponche na asere wa de se o jai nyina gunim na hwe sante hene fere otie na o pra aponche ko kana to fama wei ko pa aponche wo so na nka wonti mempem no mpo konfa na ntwi na nka abo ne ko mumu na aponche we de aponche veji we de no enti se ye woni ma bi wo ho a wo ya ade a baburu mkura wo mu o quotation be me refi quotation me pa ma ho wo si nipa na obetimu no nko ka ne ntokwa wo obi betimu wa nko ka ne ntokwa wo na se mi kura mesere se sunsun physical me ne wakun wanti me makun wo se wo sama me kum bi na se mu ye kan we wa so da ye kura mabu ani so na me ndime mu de esi wo physical no no is spiritual so nti ye woni ma bi wo ho a metuwe bi ye kronfo a mi wu a ye beka za ko no ye kronfo ye nka se papa mfa me ho da ne mo mi ye papa mi wu a no na ye beka nti ye besere me de hia me ye yakomfo no mimi ni konfo bia eni asem konfo bia ni obetima ka se me black power ma boni din o social media ka asem da
o bebere tim be kan sem fonfa me ho me nkasa me mfiu ba me koso aye me nkyerɛkyerɛ na me nkyerɛkyerɛ no sɛ wote saa ebe wo se panie no yo be kan sɛ brake ka me ho asɛm me yemfa wotan ntie me yemfa ahoya ntie me yemfa ni bere ntie me because sɛ wo se wo ya ahoya a me ya ahoya a kyɛw wo se wa bobra ma bobra kyɛw sɛ wo so yɛ stubborn a me yɛ stubborn kyɛw bodua nso a me bodua kyɛw enti di ade and last time I catch obi say wo so yɛ mafia onya mafia sen santehene e ka se yɛ play mafia game a untimi play nkyɛn no so what I say enti no wo so no ba utimi no papa enta so I guess and is what kind of be ya yo maybe wo ho a ye besere panyimfo yɛmfa ni die ma yɛ panyimfo so ye wa how bi wo ho ankofa meto ho so o me mani adin me di aduro nanso baabi wo ho a me mfa nkɔ hɔ dabi sɛ santehene fie santehene na sɛ wobie wano mpo na wo ka asɛm hwɛ woni de bia me ka sɛ obi a waka sɛ tia santehene bia bewu bo mo ntima se at the moment ya bobo santehene din ka asɛm bɔne no wo yam hyew wo yɛ hwan hwɛ omo maka sɛ tia santehene no so mbetimi aka asɛm a me kan ya omo mra bɔnten bɛka ana comment section wo mɛtwere ubie wa no se wo ka asem bone afa santehene ho a wo yam hyew wo ye hwan wo yam be hyew so wo yam be hyew wo prane kura se papa me bedi na tama wo yam be hyew na ebi apache wo ho na apache o ayi akura ketu ayi London won se oh katachi jai o apache jai o tinya me afa jai o apache jai o pese o ba ahemfie ye sebe ye mfrem kwasiafo o ye ya bodu awie o ya bodu awie when na kasa tia santehene a oba manhia a ye de ne chaw pache ye se fa musuo kɔ ye nua ba afia poku asɛ ho ahwan o kan bi a o de kum chacha mo be pa ache we untimi nkodi panyina tem na wa nkoto odwan emfa mma sɛ o de be pache wo ye ya bodu awie fa no me kɔ musuo no fa kɔ u be di santehene tem awie na wa ka kyerɛ ne sɛ wo ba manhia be pache wo sɛ de na santehene no frɛ kwasiafo na no ya Kevin Taylor adwene nim sɛ oba manhia yi na oba na na wo na na da no bibi sa me say yes Kevin ba manhia ho Monday no apo ana me se da bai apo me na mo ho oba manhia be dai oba pache ye nka na hwe manhia oba ye be me na ba obi amfa ne sam mo no na emma bosom no be kunu ya twere omu die ma bosom na wie o o ya bibi awie omo ye omo adwuma omo ha omo ho me pache da chaw pa be esi akoya onu so o hene ntentasu nto fo mo fa ne ketre manfa eniti ne manhia wo ya de bone tia ya ye bodua wo ye papa ne ye hirawo dia bodua wie no hwa na egodane o hene nyina o na ne dua o me wo ya de na me bodua ma ba wie eni so ne de be ka se me nane a me twa akwa na fa afa amfa e be fa na abusum na guda mu ne enti en ha ho so enye dua ne se wafu ahye ana wawuo won se ahemfie egu nsan wie a yesi nipa won pe kuro ni ye obi a won pe santehene ye ne konkomo so mo no so enema ewo mu no aye be se 40 konkomo so ne mo so no kwati wi ewom adwuma se ewom atwi wom edam wom sikahye wom nkrofo bedi wo yiri wom nkrofo bedi wo ma e ba tete makura kwa wale enye ye enema bebre na ahye kese ade bia anya de papa bia no ehiem ti asante ese nkonkomo so mo so awu enframa so mfa na wayi na senso no ensuo ntonse no se canopy akọ ha nyina ayeka se first ne de bre na eye ti nsuo to ahwa ne betena ze so ti ye besre wafu afofra emfa nko hene so enye santehene mpo ahemfo ye besre se amanyofo mpo ya ade na se ne omo nya adwene a enya timdidie ye besre esi nyankopon bo nipa se ne nseso to didi nipa atem ade do didi nyankopon atem to se ye hwe ye niam yi okay Black medaspa abusia ye ne Black Power na bebo nkomo ye nkomodie ne na ya agona aka nsam ahodo ada ne si ahemfie ma yewura santehene wahye wo mo se wo mo nkoya amamre ne amane ya na aboso mfa nkosi baabi ewo na afenu akire no bia toa no ya hwe se yewura santehene besomu a enti ye de onim se nyansapo ya mfa ye mfidi anko manhia ahemfie
ankotwa asɛm asi wɔ koraa mɛkyerɛ mu a yɛkɔ ne yakotie ne yɛbɛtena ha ɛne mpanimfoɔ ahodoɔ aba abɛtasim na afei yɛahwɛ deɛ yɛde bɛguo enti ɛna nɛ yɛbaeɛ a yɛne Black Power ɛbɛdii nkɔmmɔ yɛsɔsoɔ yi deɛ na yɛka kyerɛ mo sɛ monkɔ so anye brɛ hwɛ nyansapɔ yɛkasa mfonyini amamna ne amane ahodoɔ dwumadi a daa yɛde som mo na no ana egu so a yɛde ɛsom mo Black Girls ya mo nyinaa yɛkyea mo da mo ase afei mimi de di asonaba Kofi Mensa Abrampa asomfo ewo fie ha nananom akɔmfo a mo ne Black Power wo fie ha som no afei adwumayɛfo a mo ha ani asomfo nyinaa yɛkyea mo sɛ deɛ mo ayɛ firi kane no a yɛba mo gye yɛfɛ so no saa na mugu so a mo yɛ da bia mo gye yɛfɛ so ɛma yɛn so yɛn agye producers ahodoɔ no mo de me baeɛ me da mo nyinaa mo nso mo ase sɛ mo abɔ mmɔden me so so na me kyea Miwura Heman hene Miwura Heman hene Wi am ohene ba ko a mekyea Tawansan wo ya konfosem ne abosomsem ma ne yɛfɛ se me ton na mo sa amane ana wɔtwe hwɛ me ye fish pond abato fish pond o de ne fish abato tilapia nam bia e wo fish me ye wo nsum bia no me ye no ayi enzima ho ne wo preko na ma si dan kese e na wa ye fish pond no ma ye fish pond wo nsu ho eso pa e na ma ye edan e wo ho enti se wo pese wo ho adwene ye omton ne dwemu wo pese wo ba ne ye ho ma wa ye wo machine se de ho nam no ovin kama wow ye de ne de e de pa na ya ho ma wo se wo ye konfo na ye businessman mia katachi ewiase ankasa na wo ho no ukro ya wo je ayifo ekwan adwuma aye ukro ya se ya fish pond eso onam kama wo aya fa ko enam kama nti so obi pre ne titiri ye wo ye nam me mo ton nam no odwemu se wo pese ye nam so efo se wo pese ye ne aye nho mfa mre wo so a ebe ho de abrɛ wo se wo pese wa wo be ko kire nam no de wo pɛ de ayi ama wo na wa ho wa de dan wo ho a ebe mo atenam ya nyu sika se bosome kura na de be ho nam nyinaa ohu wi afa de ko wow to ya adbeto ya mo be gime no mo ya busuafo nti se ma ton dem so nyina me ton ana de anyini nam de anyini ti o mo gem ti abusua we ye special advertisement ana ye de ama Black Power enti ose woton nam wo mu be yi kwan no so ba ye be ye ho advert ne prempre de woton tilapia ana catfish so wo catfish wo catfish ni nyina me wo ai pitre wo ho obo sa adwene e de pa oso wo ba na wa betoto a osa sidan wo ho betenam na toto machine so ho ovi nsakese wo ho ma hyehye enye gya no wa be hyehye na emom wo beto wie na toto wie wantia ka ene obebo dia na se wo ni sika so na ye hwe na ye good a obema ye bi okay ne de amount ukoton wi na wenya wo ye good ho wo nya good kura wo be Black Power official wo be ye good wo be ti afa wo be kwa akowuo ese wo be di no kura na de fada ba kura no mi nku o na de wo mini mi wo boso ba ko e friend mo no wo ye stubborn ona ye in charge of fish anti mesuma no se wo sika no one tiara de to a ye no be tutu susu 3 years na mo tete eso karo ba se tua anyway the wabu na brand ami mu mlazi tua ne kura ye na mo awo ese ade a wo ye wan hu ya watofo ho be ye ombeba because enam no beto oba na osika sem nya ye no betena sia ye nhyehyeye oba ma ye bi so ko test enya mabie ne mo me sika no kra opa mentua ne mo wa otenam na wo business ho agugodro awusiafo ube ho aso ye twa documentary ama no eti producers mo mehu no na advert a wa ye ne no monyi musika wotonam enamura ese wo ye Black Power stroke enamura eti ni nyina ope bi ade bra na obeto me da se sa oje bre ne na ope ka so ato a ne baba ko America ese wo ma me mpo ana ka bi a ope bia ne mumu udisika me fokoro mu nko bi mo mbeba ho udisika do tumu a ni aka ope ne ato de abre ne mu ba wa na be yiwa de ka so ho eti wudi ope se odisika
ebre me ba no ma na de fa ka abrewa on ebre me jeep no so ho on na abre me jeep no enti no aha enti wo ba na se wo so pa wo de behwe me fie ha sika a wo pe no ye frɛ me ba no na so wo se e bia $2 million $1 million $5 million $100 na se wo fie se wo pa fa sika no me no nyina be ko bank fa sika no to na account no bo ho letter na police fo mbrem ama oba se wo sika no kra ye $100 million na me ba no agi ye no fa wo sika ma ka bia wo fie bia fa tu $100 million Oh, marketing strategy, papa. Oh, you didn't know correct. Now what the papa? You didn't know correct. Sisi kan ekwa brochiri. Ba ya fence galantes wa ha. Ah, ya de car. Na galanti. O de say $100 million po na akodi a. O pa be tumi jeep na me Camelulu. Ana Range Rover na Hammer. Ana Toyota car bia o pe bia ba mfi afa. Mate, we was here shada ba na e betwa advert ni. Enti we ya black automobile. We ya black automobile otonton cars. Anwa emo fish. Dia ahore de enwo. Tilapia. No tilapia be ma so wo ho. Abusanfo oba de ya adom no de yankwa che ye ne a. Ye besa so ahia fidie subidi dia srafa. Kofi Mensa Abrampa ya damu nyina mo asia mo hwe eni tie nya ado. Kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra. Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo abone ntaka na mane ye kese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam se fanfam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame